mohwe ekro ya ekro ne fa ya dwagu na so ye dwagu ne sen yesi ade bi be ya ebi ana awose ese ya nsa na pro no ye dwagu na aban so wo de kwa esie kwantin pon ena be tu Feyiase memu ha mo amufre esreso na mo wura Feyiase o se pro no kra ebie ayefe mo a na mo so a mo di muti ekwaje akyerema a mo ma ebu mo dan efiri ho ede ye kwan asida kese na midna santimani Ghana man na ndi amamo enyemre se wo a wo che kwan ho Feyiase ye chichi pro kono ko tena pro to enya ho no nanso so munim se wo de ma asantimani na enya wo de ma Ghana man na enya wo de ma Feyiase man enya ama pro mo ye fefefe ye nya mudimbo da ifia no muti ifie no mbesa na muti esa no mbesa ni mami nyira da kusua na mu nyira mo fie o mu ma nyira e kwan dia e be faso a e be kan nyira mo bom ma mu nyira mo ka Feyiase na mo hade e busu de ni penfo e be tu sa na mo nyira e prepare etosu ni nu ni se Feyiase na mo ha ni o de tu ache ya de asantimai nanti bi mo asantimai abrawo mo Feyiase ni wura kro a edan akoma so papa e Feyiase mai du ti Feyiase a ya che wa de na so ate ni wura duma era wo ye ya so me so wo ha ni ba yi die edi jina kese mo na ma bo me ama Feyiase de ho atetima nyina mo de ho de abesom ama sese no so esipi me da Feyiase man nyina mo se yesi ye chichire asantimai fofo ewura o se de nese kan ene etuo ne abi ko ne mo de adwene na ne sai ene se na ebe ko school ne nyina ebe ko school nti pass ye na ebe o mo jini school Feyiase ye biem our friend president of education minister ba o se ni school yi be biem the primary school ye be abeka ho o mo wi yo so mo secondary technical ya shasie na ye de echi ene the minister bonkra ye de echi o ba bu timpo ani de echi se be ya ma kra o mo bia ma ye be tumpo so se me nya kola bi go school na Feyiase school ye bi group and come here e die na me so befa me chefe wo mu e be de na me so mensa ka bia me ye aduma e bia me pa ye aduma e ba ye na Feyiase e bia mpo ye ni bi me si da bi untimi tra kuro na wo firi kuro mu ko ba bi na ko ni bia ye si ye nya ye be ke ho ati ni esi twa kese pa wo Feyiase memo a ye si twa kese pa wo Feyiase memo sisi ya shasi mo ni se contractor wo ye aduma ne kwan ya wo ye ya sere no ba bi esi twa wo kwan ni bi fa ho na mi sha no da ya so ye ni na na wo epom ho yi na ye aduma wa dumpa be ta papa chi mo me ta papa chi na Feyiase na ye nya ye ntuma pani mfamfra ntuma pani kwa ye nya ne bi ya fa ye fra mo wa ye ntuma pano ne ye fra nti ya ko ye wo ntuma so mo ya ko ga na man so sika ba ha ye pe yesi ye nya pe ye nya gba ne sika ahye nti na bie e banka ye na bie ho ntuma e pa ho ntuma ko sisen enya bank bia e credit union no na se kire wo ene ye mpese ya se do wati ye se kakra wo bia no pa bi beto ho ho ye wa ba ama yesu ama kakra ama dwuma dia wo di kodi bia wati medi ene na emrebi atwemu na yesi be ko school price ko mobosi ni na na nke beye enso na abanda wo so school ni na mo be ko no kwa enso ye school akwo ye dumara school yi ni obi an de tria ko school pon yi bia be bia be ko kusua de ye be ju sika
ebi aso pɛbusia bi na de akɔto aseɛ na wonya adwuma bi a na wo adwuma bi mpo a watete atua ne nyinaa ɛwɔ bank no ne nyinaa ɛhyɛm obi a ɔso ɔso yɛ ɔbɛda akye ebi a na menim deɛ da akye ɛbɛsie mewɔ sika no bi sɛsi a wo nanso so mene baabi a mekɔ kora no sɛ bɛyɛ a meda akye menya kakra ato so na menya bi adidi nti no ne nyinaa bi wɔ hɔ wode bɛto hɔ a ɛmu wo da akye no ne bi abɛka ho ɛno nti de fɛ no yɛ nti sika a wobɛtum na ɛkɔboa wɔ bi ama na bɛyɛ adwuma no nipa korɔ no nsi ho kakra a ɔno so bɛma no yɛakyi bi aka wo deɛ ho na sɛ wo nso so osika da hɔ na anhye nea ne de akonnwa ɛde ahemfie ɛde yɛgya pade a ɛwɔ biara ɛwɔ akonnwa no ɛde abaake no ho sɛ bɛyɛ bɛhu sɛ ɛnyɛ yɛn nko ara na yɛko nyɛ mo nko ara na mode mu sika yi na mmom yɛ nyinaa yɛde yɛn ho kɔhyɛ mu a na yɛhu sɛ ɛdeɛ no nyɛ me nko ara na mode wɔ mu ɛnyɛ bi deɛ wɔ me ma me deɛ wɔ nti meyɛ adwuma na meyɛ adwumaden sɛ deɛ ɛbɛyɛ akuro no so ɛbɛtontɔn ɛno no atwa mu a muhu aha ɛnɛ awie sɛ nkɔlaa fɛfɛɛfɛ bi betwa mu wɔ ha a ɛyɛ scoutfoɔ nkɔlaa yɛwura ɛna soma me o ma me kɔsi nanan ɛdekodoro nkɔlaa bi tiri agorɔ kamakama bi ma m'ani sɔɔe na me sɛ nkɔlaa kamakama sɛ biara wɔ me kurom na yɛdɛ na mede me kuromfoɔ di saa agorɔ ma ne nya me fei mene mpanimfoɔ ka sɛ ɔmo sɛ nana ahɔ koraa abosomtwe hɔ no koraa yɛwɔ hɔ bi nti na yɛbɛba de yɛn ho bɛkyerɛ wo manfoɔ nyinaa na obi a ɔwɔ pɛpa so wɔbɛma ne ba abɛhyɛ mu pii sɛ mpo no akwadaa no awɔ ha na awo yɛ na ɔde gye hɔ hwehwɛ w'awofoɔ wohwɛ na wɔn mu abraha yɛ ame ame na ɔbɛkɔ ɛfiri sɛ nneɛma a yɛkyerɛ wɔn nneɛma a wɔsua nneɛma a wɔtumi yɛ ɛso ani papapapa ewiase afa na nyinaa wokɔ na asome join scout adwuma koraa na apa abɛnya bi ɛsiane sɛ ɛnyɛ Feyiase nko ara na ɛwɔ nyɛ Kumasi nko ara na ɛwɔ nyɛ Ghana nko ara na ɛwɔ ɔmo wɔ wiase afa na nyinaa tudo ho hyɛ mu a wode wo ho ahyɛ ekuo papa mu yɛwofo a mowɔ ha nkɔlaa a mowɔ ha ɛsɛ deɛ ɛfiri ha deɛ ne ɛgu sukuu ɛkɔtie tikyafoɔ nanso tikyafoɔ ɛtwamtwamtwam a ɛbɛba awofoɔ no aho yɛwofoɔ monhwɛ na moma na mopɛ sɛ motete ɔmo yie ɛma ɔmo nso so ɛbɛyɛ mpanimpa no baabi a wobɛtumi de ɔmo akɔdɔn na sɛ wampo woni hɔ a mpanimfoɔ atumi ahyɛ wɔn so ɛyɛ scout monhwɛ na momfa moma no kɔsi bi yɛkan ne yɛnwie ekuro no yɛsɛ yɛkyekyere a ne yɛkyekyere ne sɛn obi biara wɔwɔ ha ɛnɛ mama mɛhu sɛ hɔhoɔ di Feyiase o hɔhoɔ di Feyiase sɛ waba a wɔte Feyiase man mu ha nko ara deɛ ɛnɛ wakyerɛ me sɛ Feyiase man moka ho wakyerɛ sɛ Feyiase man moka ho deɛ ma ne yɛ me dɛ mewɔ kuro bi wɔ Feyiase man mu ha da biara yɛ wo bɛsra me na me ne ɔmo ko sɛ na da biara mbɛsra mo ho fɛfɛɛfɛ na mo nko ara na ɔba na mo nko ara na mo kɔ ɛnɛ deɛ ɔmo ba na ɔmo se wɔn de mi aka wɔn ho ɛne mi nuanom daga te fo a mo ha mo ba mo de mo ntaadeɛ de mi brɛ me ɛnɛ deɛ bɛsɛ beebi a mo kɔ beebi a mo fɛ mi ɛno na me se deɛ di mo akyi ɛno nti na yɛkyerɛ sɛ Feyiase man mu ha ɔhɔ ni ha wobɛtena ha wobɛsi dan wɔ ha mpo bɛha dan wɔ ha yɛde hwaa na ɛso nti yɛkyerɛ na sɛ yɛka sɛ akoyɛ ma yɛsom yɛban ɛnɛ deɛ bɛka wo koraa no wogye so kyɛ me a mɛgyea nti medana no mohwɛ ne yie yɛyɛ ama ɛkɔ akyirɛ a na afei yɛnso yɛayera akoyɛ ma aha nti no baabi ɛfiri baeɛ deɛ ɛnkyerɛ aseɛ wɔ nanso so ne tumi akyerɛ no mmerɛ tetetete bi a ne yɛkyekyere yɛ santeman asɛm bi sii ha a nanka deɛ na kɔ no wɔpɛ yɛ so adie no ɔno yɛkyee no no busie mfa ne ho nkyɛ no ɔnkyɛ yadeɛ a ɛsom boɔ kyɛn deɛ yɛwura ɛde bɛkyɛ yɛ ne ɛsi da Feyiase man deɛ yɛsom yɛman ne Feyiase man yɛman ne Asante man yɛnkɔgye brae yɛnkɔgye kokoa mu adeɛ na Asante man ne mu ase nti yɛka sɛ Feyiase man fei akoyɛ ma yɛka sɛ yɛsom yɛman a aseɛ no
It is a young body, our baby, and my Feyiase and mine, and it was. It will be the body of Feyiase was a good budget. I do a budget was a Kuyama. Yes, so young mine, intimate him of Feyiase, many was much to me by ye. Yes, be a much to the media now, Moody Chile. And one point, we will young can see a Mosadi share proud. The Korea competition. You see, yeah, first a cook out and now say, a friend say cooking competition. You know, before him, we have one of the couple. Let's just say, well, let me have a call. I'm sure you know, I no idea. I show Nana, what fun is I enter? And no idea, as I'm to many was said, you rubber for almost all happy. It's a say, any university that they challenge Feyiase for you now. I see, I fear everybody. Young shows up on you, they can say, tasty Tom for my hard in Yama be brave by. I fear this we they can say, what will him say? Also, so, Sano at me. When we have a full Feyiase, I fear it. Most valuable. I fear fascism. Medie bia yeye wa hamode mo abo obi wo bibia efiri nei ekro a edema kro no impunto akọ akire organize secretary ha me chiame fo me penifo nyina wa ha mo fanto wo manim niema ewo ho a na ema ekroi eda soro emu bebre ho a eya ate aken mfa ne nyina mra ebetutu na to ekwa ebefa so ebetimi ede asamba na fe no so etimema ye kroi adanso na mo de ba se de kuma se agiatum asantima agiatum gana manya agiatum se Feyiase akoyi a tourist center enam the media ewura ebedi ne henti asoniye so a ojaba ayeti Feyiase akoyi a tourist center konfanoche besi wo ha konfanoche ninsu wo ha aso Yesu bebre be tumi ensade ni na okuma ye be siesie ni na dia culture center for culture and industry ye ko chere wo tourism for so ba o ma be se e kwan bi a se fa so de siesie ni bia no ye go so ye siesie etibo a go school a musua culture musua tourism ni na musua ni ye na mo nyina mo wi a mo dia be ye dum wo ha bo aye if you say se no amuska ebe nyina no ko na wo nya adwuma hawo ba wo nya adwuma esi be bia ne ha efie ni fie ko sua na wo be fie etichafo a mo cheche bo na de da mo na so ase de bia mo mo bi wa ba ti mo le ba mo bi bi ofie a mo le pichere ni na ya de da ya ko so nti enedi ni ma mi ya ka ho ase Yitatua yeme kese yeme fe ni finitina me ka me say me bibia de to do a me friend Feyiase beautification project Feyiase beautification project I will say Feyiase my fe I will say Feyiase my fe no fa baby ni me ya de to so me aso baba nei abai edu pan esese abeto ha de ewurawura mo ko yempota mu nyina so yenso pese ye bie ti sika mo ne ho yi nyina yese de yenya se contractor ne nanu abra yenya ye ko pemfidie etu aka aboma ba yi ye pan ye wo yempota mu nyina ye kania siso yetia ni mianu bi pra de wo mo timachi ase wo ye from Feyiase zone Omo do ma shase bodada asida government akese no ye doctor fo engineer fo mu nyina mo ye yadamase na bibia ke bia yese so ye beye Feyiase se de ba wura ha na nkane etwegu empo tuntuma gusu pra enya bedu ya ebije kwan de edem no bi esi ne dan ya no ho se ha de kwan on se esi kwan bi ye nefu a o se ha de kwan ma ko ye kwan nti enedie butai mi ensa ede to ye ni so
ne ya fasha ya shasi shi abuwa ya shasi ne mamman tinkin afisa sai ya bayan ne da ma ne su kokura ne sai Easter kwasi ada na ya yi shi enne die di kan ya me de shasi Easter kwasi ada asabatu akwasi de enti yowura ezude ne isusu kese etayechi enti na ko so eto so kese ebu so kesu pa ebu so na ye koma ati so to ebra no bi ma ko mo ti mu ya twen edamase ya ko po shamo se ya maso mi mu mfiti asi nso emu saa na mo fa ko kan ni fo so a mo twa mi mo hia se na mo ya fa kura ki Ndo michidom ema me ho ye fe. Ese bo tuma nti na da bia me baka yu. Me hwem bia se ko tofufu. So wa fam ho. Amamba no masua mana ye fe. Amani mo de ye adwuma. Se mo betu aso saa de akọ. Me yaso fo ebuo ne dom amonya ma mo penfo. Me da mase. Mo so na mo ne saa. Ide ni nyina de ye be mo de. Ne so Feyiase tira. Nini nani ya ebe mute nsoso akoyi muti kasa mani mpachi bibre ya gupu shira na nanu shira ne ni na ka no bia ma mo media fo amo baaye mo fa abuti o radio so a na so da bi ya ti Feyiase di ya ti akoyi ndi yesu be ba akohwe ye da mo se e hwese mo ni na mo ni siri bra mo baaye mo ni aso nti yesu so ye ni aso pa sa mo so baba mo na mo ka ewu mu de mo kwa mo be yi akyere na wo mo so a wo mo eni ha e hwe ho e di apa wo mo ni ha e hwe ho di abeboa nti senti bia mo fa yesa na mo ka ni papa e maye ye yesu a etechi mama mo boy abeti afise ne mo be ba ya tete kama it's been out for any media from buy a whole way buy it a say now Feyiase in telephone and even my it is that is the one the BBI and the from the GT some of the back and the boy. Let me show you.